Nyom adiesia miensa. Onyankopon, wone mi nyankopon. Behwehwe wo anopahema. Wo hu sukom de mekra. Me honam ahojo repe wo ho bribi. Asase pesa nsuo ni so manoto piti wo so. Saa na mehwe wo kronkron bia ho. Se mehunu wo tumi ne wani monyam. Na wadoye yesene nkwa. Mede mano beyi waye. Saa na metiasie yi mehira wo. Udimu na mema mensaso. Ebe me mekra se echim ni srade. Na mede ahosane mu anotie beyi waye. Sa mekai wo menkete so a. Edi wo ho dadwene adasuo mu. Na waye meboafo. Na wontaba na ase nwunu mu na medi ahurusie. Mekra bata wo ho di wachi. Wonsani faso mimu. Na wona wope mekra asai no besane akọ asase ase ton. Wode won beto afena no. Obeye sakraman de. Na ohene de nani bagye Nyankopon ho. Obiara oka ne ntam no de behyehyɛ ne ho. Na obemua wona wodi atoro ano.